Johnson, wɔyɛ lafree, wɔde premier anaa deɛ ahe bi, league deɛ, first division, yɛsɛ wɔnya bi di paa, ɔtaa nya bi di paa. Wɔno na ɔgyina akonnwa mu, yɛ a yɛrebɔ ne konadu saa bere yi, kɔɔto ayɛ hyehyehyehyehyehyehyehye. Kwaa! Order in court. Piaw. Maa Suzy, wɔte ndɛ nɛ. Ɛba me kɔɔto a mewɔ Bible, Quran, Kyefua, Bodua, Schnapp na ɔnye kasaprɛko, ma ɔhe na epɛ? Ɛkɔ hen chapel? Yoo, pagya kɔ soro. Bɔ wo dzin, ɛyɛ ame. Ɛyɛ me sɔfo maame Suzy. Mekura me nsam Bible. Mekura me nsam Bible. Sɛ asɛm a merebɛka yi. Sɛ asɛm a merebɛka yi. Nokware nkotsee. Nokware nkotsee. Minndzi akɔhwi. Minndzi akɔhwi. Awuradze boa. Awuradze boa. Order. Ɛna ano sɔfo maame ankasa ɛnɛ yɛbɛma no akasa bi. Momma yɛ video no na yɛmfa nkae wɔn. Afei na Abigail kɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyim ayɛ. Ɛwɔ hɔ. Gya, ɔno na ɔsɛ ɔrokɔ market na ɔfrɛ me a menye no kasa. Ntsi menye no kasa no mohwɛ abofra no ɔka kakra ma owie skuul ntsi ne papa ɔbɔ ne tsir mu na ɔwɔ form one ɔbɔ ne tsir mu a nye last year 2024 fo a nye hɔn kɔkyerɛw Na sɛ ɔma no tena n'ananmu. Aha ɔma ɔkɔr n'enyim. Ah ohuri no. Ɛhɛn Okay. ma nye 2024 fo no ɔnye hɔn kɔkyerɛwee. Ntsi abofra no ɔkaa 2 weeks wɔakɔkyerɛw BEC ɔwɔ dɛ wɔka da boarding. Ntsi abofra no kɔe boarding na nna minnyim dɛ abofra no rokɔtwerɛ Yɛn BEC. nyinaa yɛ Ntsi tie papa som no pa. maa na mefrɛ papa no dɛ matse dɛ Abigail kɔtwerɛ BEC nna ɔse annyɛ nokwar dɛ abofra no ɔrokɔtwerɛ BEC. Na mese ame matse ntsi annyɛ nokwar dze a. Nna ntsi abofra no kɔɔ skuul mu hɔ no nna afei maa yɛaba skuul mu na mese na skuul mu wɔbɛyɛ dɛn ɔse ɔkɔtwerɛ BEC na mese a mefrɛ wo papa mibisa wo papa se annyɛ nokwar na aba ne ntsi a wɔkɔtwerɛ na mese ɔwo ne dza nye dɛ medze mpaabɔ bɔtaa w'ekyir na ɛyɛ abofra no mefrɛ no a ɔpɛ dɛ otum akasa ɔdze kyerɛ me no onntum Asɛ nkasa. biribi ɔpɛ sɛ ɔka Biribi biribi. ha no ntsi ɔwɔ hɔ na ɔse menni sika o nna maasɛn no sika Papa no de ne ntsi nsa bɛwɔ ne ne kɛtɛ. sae kor Ebi ɛkeka kɔ. nna ɔfrɛ me Papa no dɛ de ne nsa bɛwɔ ne yɛ kɛtɛ. abofra no ɔhwɛ biribi haw no na onntum annyɛ dɛn annka. Oebisa no aba adze na ahaw no onntum annyɛ dɛn annka no ha wɔ ahyɛ ase aba skuul na nnyɛ ɔno na ndɛ ɛyɛ dɛn o. Na ɛsɛ ne teacherfoɔ no sɛ akwadaa no ahokeka aba fam. N'ahokeka aba fam. Okay. Ntsi ɛda a wɔkɔkyerɛw BEC wiei no, Papa no bɛdi ne pɛ. ɛyi Friday no, nna mefrɛ ne papa no ka kyerɛ no dɛ mepɛ dɛ abofra no wie skuul a aba me nkyɛn na mohwɛ abofra no so kakra na ne taa mo so dɛ ɔwɔ ne skuul so ba ma mo so mboa mboa no dza papa no so onntsie ma abofra no mmba me nkyɛn nna motoo m'adwen mu. Ntsi motoo m'adwen mu wɔ Takoradi na maame frɛ me dɛ ah Nana Abigail aba o na mese ei. Waba Takoradi. Ɔaba Moree fi Moree. Moree. Ntsi na nna se ah ntsi bɛyɛ biribi 5 o'clock na papa frɛ me dɛ matse Abigail ne nka na mese ah seisiara na me maame frɛ me dɛ abofra no obudur o nna ɔse no ɔno obiara mmfa ne nka nkyerɛ no dɛ oebudur na mese ah ame minnyim ntsi mefrɛ me maame mefrɛ me maame nna ɔse nsɛnara abofra no ba no ɔammfrɛ dɛ abofra no reyɛ dɛn ɔreba ntsi hɔn so bi annyew a edze no phone bɛma abofra no ɔayɛ dɛn ɔafrɛ no ntsi ɔamma Yɛda mo ase. abofra no ɔammfrɛ no Yɛmfa video no ntsi nkyerɛ. abofra no bae sɛ ama me nsa no nkɔ. Yɛda mo ase abusuafoɔ bi a daa no no moanhwɛ bi naano Tuesday ɛnɛ maame no ankasa wɔ ha ɔbaa pa mepakyɛw maa ne so ɛɛ ɛm sɛ mode asɛm no bae ɛbɛdaeɛ ɛdeɛ na asie nea ɛdi kan no mɛdi kan ma sɔfo maame akasa ansa because ɔno na ɔnkasaeɛ sɔfo maame mpakyɛw take your seat ma me ae. Sɔfo maame mpakyɛ ɛte sɛn? Maame mpakyɛ nya Awurade adom. Wodi nkasa de sɛn? Sɔfo maame Mary. Yo ma ne Bible ma me. Sɔfo maame deɛ ɔbɛgye Bible anaa asesa. Yo pagya kɔ soro. Bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me sɔfo maame Mary. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Order. Sɔfo maame yɛ ba ketewa ne ne papa a asɛm a allegedly yɛse wadi ni ɛdeɛn na wonim fa ho? Ɔda wo dɔm. Oh me meda ase bebree. Ɛyɛ me sɛ nna kakra ni na akwadaa no bɛka asɛm no kyerɛɛ me sɛ adeɛ a ne papa de ayɛ ni. Ah wo na akwadaa no bɛbɔ wo amaneɛ no? Mepakyɛw. Yiw, okay. Nti akwadaa no bɛkaeɛ no ɔma ɔka sii so sɛ ɔwɔ gyidie wɔ me mu sɛ mene obi a mɛtumi aboa no Ah. na adeɛ no ɛreha no paa. Nti saa asɛm no a akwadaa no kaeɛ no so maa me so meyɛɛ no sɛ nea ɛteɛ biara gyidie a akwadaa no nyaeɛ wɔ me mu no. Memma no nhwe ase. Nti kwan biara a mɛfa so a akwadaa no bɛnya ne faahodie no, mɛfa so. Nti yɛtuu ho anammɔn bi a anyɛ yie. Ɛna ɔdomfoɔ bi kyerɛɛ yɛ kwan, me sista n'akyiri ba ne me. Ɔkyerɛɛ yɛ sɛ ɔhwɛ wo program pa ara, nti yɛmmra wo hɔ na wobɛtumi aboa yɛ. Ampa yɛbaeɛ nso, moandi yɛn hwammɔ, moagye yɛ fɛw so. Ɛyɛ me sɛ da ano yɛawɔ ada no yɛhyiaeɛ, yɛdidii nkɔmmɔ bebree. Na ne tiatia nyinaa kɔsii sɛ yɛbɛsan ahyia ɛyɛ anadwo yi. Nti yɛde akwanya akwansrɛ to hɔ sɛ na ɛnneɛ yɛbɛkɔ na anadwo yi yɛasan aba. Moma yɛn akwanya no. Na yɛnam kwan mu a yɛrekɔ no na kɔɔl baeɛ. Me sɔfo maame ketewa yi pekee kɔɔl no na onipa no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me kasa nti no ɔmfa ɔno ne nɔma mma me. Nti megyee nɔma no. Ɛno no wode bɛtwere hɔ ansa. Saa asɛm no fa twere hɔ ansa. Mate. Akwadaa yi, ɔbaa wo nkyɛn no, wohwɛ ne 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 suban a, sɛn na ɛteɛ? Oh, ɔbaa me nkyɛn no deɛ, ɔyɛ akwadaa bi a ɔbu adeɛ. Ɔne wo kasa a, ɔnyi mepaakyɛw mfiri mu. Deɛ ɔbɛkyerɛ no sɛ ɔnyɛ biara so, ɔyɛ no wɔ anidie kwan so. Nti akwadaa no, maame bɛpɛɛ n'asɛm paa. Na mmere kakra no a ɔtwerɛɛ ne BEC wie na ɔbaeɛ no, na wasesa koraa. Ah, akwadaa no a na menim no no, na ɛnyɛ ɔno na mehu no no. Nti ne maame no deɛ ɛyɛ a na ɔne no reko. Mede wo rekɔ Moree, mede wo na mese daabi. Baabi a ɔba no aduru no, ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ wo na ɛwɔ sɛ wohwɛ akwadaa no. Nti sɛ biribi na ɛrekɔ so, bisa akwadaa no yie. Ɔsɛ ɔbisa no a, ɔnka hwee. Nti me ankasa mefrɛɛ akwadaa no, na me ne no rekasa no, na ne stepfather wɔ hɔ. Akwadaa no wanka hwee. Nti adeɛ kyeeɛ anumere, yɛyɛ yɛasɔre yɛɛ party. Nti yɛwie party no obiara kɔhyehyɛ ne dan mu no, ɛna akwadaa no baa me nkyɛn, ɔbɛbɔɔ me pono mu sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ. Ɛna ɔkaa asɛm no kyerɛɛ me sɛ ne papa ne no ada. Na ade no reha no pa ara. Ma sisi a ɔhu nnipa mpo a, na nnipa ho yɛ no ahi, nti memmoa no. Akwadaa no kaa asɛm no kyerɛɛ wo no, woayɛ baatan, sɛn na ɛhaa wo? Oh, mama, ɛhaa me papaapa. Esiane sɛ me ara nso mekuta mmaayaa no bi. Ɛna ɔbarima ne wo akeka koraa a wagye atom sɛ mo ne no rekɔ mpa mu no, ɛnyɛ agorɔ. Na akwadaa ketewa a panin mu ahyɛ no ne no ada. Menyaa atenka maa no sɛ ɔfa wɔ yaw mu paa, nti ɛwɔ sɛ me nso megyina sɛ ɔbaa na meboa akwadaa no. Akwadaa yi wakyi ma? Mepakyɛ ae. Ne papa yɛ no saa na wakyi ma? Mepakyɛ ae. Na ode meda ase sɔfo maame tena ase Christabel bɛtena ase mepatwɔ yaa mo nkata me bɛyɛ anim ma me na ano ebi mu sɛ adɛn na wei deɛ mekataa n'anim na deɛ wɔnyem no nam sɛ akwadaa a ɔtumi akɔhyɛ bɛrima dɛm anadwo anɔpa tɛn amena bɔ tu wampam no ɔno akɔɛ sɛ bɛrima ka kyerɛ sɛ bɛ have affair na wafi mu ama ne de awɔ mu memmɛkata n'anim ah Na ɔno nso ɔnya me kun koraa saa koraa no ɔbɛgye no. Hey, boy. Ma eh, Chris ɛte sɛn? Bie bo eh, bie w'ano. Wo papa, mebusa wo deɛ twa toɔ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wo papa ne wada? Papa no ne wada? Ɔne wo da ɔbɔɔ ne ho ban sɛ ebi ɔfaa kɔndɔm bi anaasɛ wanyusu biribiara. Na wammia w'ano nso. Omiaa w'ano. Na wɔwieeɛ nso wamma w'aduro bi anom sɛ ebia wonyinsɛn. Ei, yɛ akasa kɛse. Na ɛne adɛn? Anaa ɔno a bɛrima no wabɔ ne ho ban. Kɔso no tu na mmarima deɛ o, anom bi. Anaa wanom Lydia. Ɛfiri saa da no, Christabel, wo papa yɛɛ wo saa no, sɛn na w'abrabɔ no ne wo nipadua ne w'adeyɔ mu no, sɛn na wohunu wo ho? Mehunu ho sɛ ade bi a mɛyɛ biara asesa ama me. Biribiara asesa ama wo. Wo papa no, yɛse ɔwɔ ɔbabaa bi ka wo ho. Wo ne no, hwan na ɛyɛ panin? Ɔno ɔno na ɛyɛ panin. Nti ɔno nso te fie hɔ bi? Mennim sɛ sisi ɔte hɔ anaasɛ ɔkɔɔ maame hɔ deɛ. Na wowɔ hɔ no na ɔno nso wɔ hɔ? Ɛɛ. Ɔne wo papa nyɔnkofa no te sɛn? Ɛyɛ ɛte sɛ me me ne me papa deɛ no ara. Ɔno nso ɛsono ne maame? Pakyɛ. Nti asɛm yi, ɛnaano a wɔbaeɛ no, papa kɔkɔɔ bi a ɔka ho no sɛ yɛ ɔno deɛ ɔpɛ sɛ yɛbɔ dua. Wo papa baa ha no, papa bi a ɔka ho a n'anim kɔɔ no, nyɛ deɛ ɔno ɔhyɛ kootu no, baako a ɔno nso n'anim so akaa sɛ wo papa no. Enti na mebisa wo deɛ ɛtwa toɔ no, ɛyɛ nokorɛ sɛ wo papa ne wo ada? Enti ɛdeɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ de boa wo ada wo doma? Mepɛ sɛ motwe n'aso. Wopɛ sɛ yɛtwe n'aso? Yɛmfa no sɛ yɛatwe n'aso, yɛde no akɔtom. Yɛde no kɔtom a, hwan na ɛbɛhwɛ wo sukuu? Yɛde no kɔtom a, hwan na ɛbɛhwɛ wo sukuu? Me maame wɔ hɔ. Wo maame wɔ hɔ. Wokɔ sukuu yi seesei, hwan na ɛbɔ wo ho ka no? Me maame. Wo maame. Wo papa mfa bi ama? Ɛyɛ ne ɛne wɔda mu asɛm sɛ hwee. Yo nti ɛɛ abusuafoɔ deɛ ama yɛ abusa no confession bi akɔ so. Yɛ deɛ yɛta asɛm yɛntaa nipa. Da a yɛyɛɛ story no wieɛ no, adeɛ kyeeɛ ɛna yɛ papa bi a ɔso ɔwɔ ɔde adwuma ɔso ɔwɔ position kura mu. Ɔka lɛfirifoɔ no ho. Enti wɔde ɛɛ akora yi papa papa baako ka ho na wɔyɛ mmiɛnsa na wɔn baeɛ. Sɛ nka wɔn bɛhwɛ kwan a yɛde bɛfa so, adɛn nti na asɛm no yɛakɔka no mframa mu na mfaa no nkosia, ɛneɛ da no deɛ ɛneɛ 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 kɛneɛ kɛkaa sɛ to na mento cause me bo fu yie sɛ akwadaa mmɔbɔ nsɛ akwadaa ketewa ntrɛɛ obi nkaa sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ na sɛ yɛ nokorɛ a ne papa ni mpɔn ne kɔte ano ba atumi aka no ato hɔ awaa no akora mu akora ɔsuo n'anim mmɔborɔ Eti n'anim kura na sɛbi sɛbi ɛsɔn ne hwɛ. Bɔkɔɔ. Akɔnnɔ bɛn na ɛwɔ ho a wotumi ɛde wo nsa mua n'ano sɛ nokorɛ a ne ne da? Yɛka biribiara papa ɔhyɛ kootu yi deɛ kyerɛ sɛ nti aseɛ ɛna law ɛne yɛde bɛkɔ lɔya ee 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 ɛno deɛ ma mo nfa ma koraa. Sɛ obi ba akora ketewa sei na mebɛbusa ne maame asɛm no si wie sɛ ɔmo kɔ hospital me se wɔn kaa sɛ nnɛ ɔmo bɛba confession aba mu na na bra mpa yɛwie show wei na ɔmo amma a kɔyɛ ɔfam ma complain na ɔkyena yɛnkɔkye teacher ɛwɔ ne sukuu kye no fa camera si ne so na ɔkyena mfa video mɛto so yɛ medi agorɔ me se 2025 ɛyɛ mu gabu. Mo ka mu because yasosɔ ɛta so. Ama ɛdi hwa. Yasosɔ ta so. Ama ɛdi Ghana. hwa. Wonya ɛpɛ ɛna court ɛna wonim mmla. Wɔn odiifo kɔ apia. Ɛnso te hɔ toto ayampia. Sɛ ne lawyer sɛ na sɛ kɔ apia. Ɛne akwadaa no a wakɔdi na sɛ aman kɛse no. Ka kyerɛ wo lawyer sɛ wɔnyina yie na afei na ɔbɛdi asɛm. Afei na ɔbɛdi asɛm na naawɔtwe yi Kwapea wobɛkyerɛkyerɛ wɔ TV so sɛ wobɛkyerɛ ne firi Kumasi Ahwea akɔduru ɛyi Kosovo. Mena meka kyerɛ wo. Mese Kwapea naawɔtwe yi me ne wo na firi Akyem daa Old Town borɔno baako so. Ɛso mede mmara bɛto baabi ɛda. Mɛmo akyerɛ ne ɛfiri Ahwea Adabraka aduru Australia. Me dɔfo, abaayaa tena ase na wo maame mmra. Wo maame nso tia na ɔte ntasuo sɛ ɔno nso so ɔnyem wɔ ɛdeɛ nyinsɛn fucking pregnancy no. Wo nso te ntasuo nso bɛtwe ama nso. Bɛyɛ dɛn na wakasa? Mepaakyɛw ntasuo wɔ anum anaa? Mompɛ ayi ma no, mekyi gold to anum ana te. Ɔwɔ toa bi si ha. Na ɔɔpe gu mu. Ɔɔpe gu mu sɛ sɛ kɔhwɛ akwadaa bi ɔda ne yam n'aso hurehure yi. Wɔn wɔn a wɔn aso kurekure wɔn na ɛyɛ ɛhɛ yɛ maame nom saa. Mepa kyɛw akwadaa yi asɛm yi baa yɛ yi ɛɛ Suzy mo de no kɔɔ hospital a. Mpɔkyɛ yɛde no kɔ hospital. Doctor kaa sɛn? Doctor ka dɛ oenya infection wɔ n'ase ntsi ɔma yɛkɛyɛ no lab ma lab no so wɔ confirme Ntsi wɔmma no ndur. Ntsi ɔkaa dɛ nka ɔkɔ skuul ba a nna nka yɛnye no asan aba ma ɔahwɛ. Infection deɛ sɛ ndeɛ yɛntumi nka sɛ ɛna no nti na ama no infections ebi koraa na ɛwɔ hɔ dada. Wɔn se dɛn? Terms no ɛɛ paper no wɔ yi. Mepaakyɛw mo nyi ma me na menhwɛ ne bi a. Ɔhen yere wɔ ha ɔno ɔyɛ tete nurse. Akuraase nɛɛsefoɔ no bi a. Tete nkuraase nɛɛsefoɔ no wɔbɛhwɛɛ so kenkan ma. Tete akuraase nɛɛsefoɔ no bi a wɔbɛhwɛɛ mu kenkan ma yɛ. Ah, yɛ mma koraa. Abusuafoɔ asɛm ha o. Ghana, wonni pia wo titi sɛ aboɔ dwa ti. Dabi, tena ase, n'anim bɛba, n'anim bɛba. Nana Abrampa bɛgye ma no. Joyce Tina ab eh, nso aba. Nana Jay Johnson nso aba. Ane Sakina Solomon ah, Lebenɛ wahu. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ Ghana no awerɛho. Awerɛho paa Esther Awuzi. Maame Gyasiwa. Kofi Antwi Kofi Antwi. Asante Esther. Yɛda mo ase. Wahu? Na yɛde lɔya, ne yɛde lɔya, ne yɛde lɔya. Mm. Dɔktafoɔ ntwerɛ yɛn nso asɛ atu abɔ mu. Nhunu hwee, nneɛma a yɛakeka bɔ mu. Nhunu. Ei, pH, S, SG, glucose. Glucose nyinaa wɔ mu. Ketones, proteins, broad, na deɛ yi, bilirubin. Ei, urobilinogen. Ei, ɛyɛ den o. Ɛyɛ asɛm ketewa. Ah, wei deɛ yɛnhunu. Ah, wɔse wei yɛ T. vaginalis. Na yɛ sɛ wohwɛ a ne twɛ ho asɛm na wɔreka no. Ɛkɔ ɛkɔ aseɛ hɔ no. Crystals not ei crystals nyinaa wɔ ma ase. Ei saa crystals deɛ sɛ ahwehwɛ. Kre na abrampa crystals o. Na ɛno deɛ sɛ ahwehwɛ. Wɔse crystals not seen. Bacteria not seen wɔanhu hwee. Yeast cells not seen. Pulse cells 5.1 EPI 15 dash 1 ɛneɛ akora no yare. Ɛna ɔse microscopy appearance hazy colour srɔɔ Ei nana. Ei ɛnsɛm wɔ hɔ o. Soro a yɛde nom nsa nyinaa wɔ m'ase. Ɛwɔ m'ase. Ei nyame instrument a wɔde yɛɛ yɛ nneɛma. Instrument dɔɔso. Yɛ deɛ wɔn kɔɔ baabi papapa Integrity Medical Diagnostic and nti ɛnya agorɔ die ɛnya agorɔ di koraa. Na ɛberɛ a wɔn kɔ no a yɛfrɛ sɔfo maame no biribi a. Asɛm bi akɔ so, na ɛhɔ na sɔfo maame bɛka deɛ akɔ so, na yɛn nyinaa yɛahunu. Sɛ obi asɛm ba no yɛ ka a, na wa wogye yere mu twan a, woahwɛ na aboa mpa, w'anim bɛgu ase. Da a mobaeɛ a mokɔ no, ɛɛ asɛm bi sii, adaworoma asɛm bɛn na esii? Ɔbaa pa mpakyɛw meda ase. Pakyɛw yɛ ano ama ne so kakra ma. Mepakyɛw yoo. Ɛda no yɛ wada no a yɛbɛhyiae no a yɛkɔ no, yɛte kaa mu na kɔɔ no baeɛ. Na nipa no bisaa me sɔfo maame ketewa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me kasa. Nti no ɔmfa ɔno ne nɔma mma me na memfrɛ no. Nti mepakyɛw mefrɛɛ no na mebisaa sɛ ɔyɛ hwan? Na ɔse o yɛn na yɛne wo ɛbɛhyia wɔ ɔsompa no. Ɛna mese mo a mobaa moyɛ mmiɛnsa. Nti mo mu neɛ ɛwɔ he na ɛne me rekasa yi? Ɛna ɔse, me na na mehyɛ coat no. Ayo, deɛ ɔso ɔyɛ lawyer no. Mepakyɛ ae, ɔbɔɔ so sɛ ɔno ne lawyer no. Ɛna mese mpakyɛ ae, metie o. Ɛna ɔse aa, ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so a asɛm no a aba no yɛbɛka no bɔkɔɔ? Ɛna mese, asɛm bɛn? Ɛna ɔse, asɛm no a asi no, wafrɛ barima no ne wɔfa no na wakɔnfɛme akyerɛ no sɛ Abranteɛ no wayɛ na yɛkaa sɛ asɛm no nka yɛbɛka no bɔkɔɔ nti ɛbaa no sɛn na afei yɛde abɛpia na mese oo nteaseɛ anyɛ adwuma na mpo nteaseɛ yɛ adwuma a yɛntumi mfa mmara nhyɛ yɛn nsam na yɛnyɛ neɛ yɛpɛ nti yɛn nso yɛnhu yɛn asɛm ka no nti na yɛde abɛdan yɛn maame sɛ ɔnka mma yɛn no na ɔse a yɛnhwɛ na asɛm no yɛnka no bɔkɔɔ na mese oo me deɛ mentumi nka ho hwee baabi asɛm no adu no nti na ɛneɛ ɔmfrɛ mo na nea ɔwɔ no, ɔne mo nka. Na sɛ wagye atom sɛ ɔne ne ba no ada deɛ a, Ɔmmra mo hɔ. Na Sisi kyerɛ sɛ asɛm papa no. no frɛɛ ɔse om bra na agye atom. Mepatwɔ aa waka sɛ ɔne ne ba no ada. Papa saa papa no menim ne din infact mayɛ very very disappointed in him saa papa no a ɔdi akyire sɛ ɔyɛ lawyer na ɔno nso yɛ lafree infact Asante region ha electoral commission ɔyɛ adwuma wɔ hɔ a ɔdi akyire ɛbɛ ɛbaayɛ a saa da no kyerɛ sɛ nyɛ nyame kora nka ntɔkwa sii sɛdeɛ wahura gyina taking and strong position pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛɛ wo papa ɛɛ John Kumsin John Kumsin lɛfiri ɛnyɛ nokorɛ etu papa no na san frɛ sɛ wɔn mu bisa John wɔsɛ yɛ nokorɛ wadi ne ba no na yɛne wɔn wɔ meeting anɔpa yi wɔn ama ɛno nti ne yɛpɛ sɛ wiase nyinaa ɛyɛ adansefoɔ Nana Brampa nti sɔfo maame deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛwie show yi a yɛbɛkɔ akɔyɛ case mo na yɛreboa mo mo na mode mo asɛm aba yɛyɛ bi da biara yɛyɛ sɛ yɛbɛboa no wobɛhu ne yɛakɔfrɛ wɔn Ne akɔfra mu na wɔakɔka no kokoam. Bible sɛ, Sɔre, wo so na asɛm yi dae deɛ di w'akyi ma ho yɛ den. Yɛreboa mo. Enti sɛ mofiri ha na wɔbɛfrɛ mo sɛ montwa so na motwa so a, me deɛ, mayɛ me deɛ awie. Sɛ yɛwie na wɔbɛfrɛ mo sɛ montwa so na mokɔka no ofie a, because sɛ yɛdwen ho sɛ ebi a yɛkɔkye no a obi anhwɛ akwadaa yi a, akwadaa yi no, Ɔte hɔ no, ɔte sɛ sɛbe te ase awuo. Ne papa no, ɔne maame na ɛhwɛ no. Ɔrekɔ sukuu, maame na ɛkɔgyee loan 80 million ɛna ɔde no kɔɔɛ. Eti ɔte hɔ a wei, ɔte hɔ a ɔyɛ dɛ. Eti sɔfo maame yɛpɛ sɛ yɛtie firi mo hɔ. Moayɛ ready decision yɛpɛ sɛ yɛtake no. Na yɛmmoa mo. Sɛ mompɛ ne saa nso ne yɛntwa so a. Mepakyɛw, deɛ mobɛyɛ a akwaa no bɛnya ne faahodie biara yɛtaa mo akyi. Faahodie no ebi ne sɛn? Deɛ faahodie na mopɛ ama Mepakyɛw, akwaa no? baabi a mode bɛfa biara a yie bɛtɔ yie no, yɛgye tom. Yoo ɛneɛ na kyerɛ sɛ saa na ɛbɛsie because wɔn kaa sɛ wɔn bɛba no wɔn amma. Nipa no nso sɛbi wotu wonya akɔdaa wafrɛ sɛ wɔn abusa abranteɛ no so wayɛ saa amumuyɔdeɛ no eti ɛyɛ case na ɛbɛkɔ akɔyɛ na yɛkɔyɛ case no yɛde kɔ police station na afei yɛde asɛm no kɔ court na yɛ yɛ take for sɛ papa no ɔba no ɔsɛ ɔno ɔyɛ lawyer. Eti adɛn nti na yɛaka asɛm no? Eti na yɛn nyinaa sɛ ne yɛahyia na obiara ne ne lɔya na yɛde akɔsi ani na yɛahwɛ deɛ mmara no nso ɛbɛka de ama yɛn.